Twa wo ho. Bible no etwa ne ho no. Oni ne obosom no wada anaa? Anaa abosom no wagye mi? Ɛyɛ fake. Obosom no wada anaa wagye mi? Papa ɛyɛ fake. Ɛyɛ fake. Wɔnte ase a ɔmmra me face me. Ɔkɔmfoɔ bi a wo use saa Bible no. Na key hyɛ mu na ɔde ne nsa alɔke no. Ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma. Me mɛtumi de me Bible yɛ ayɛ bi ama sisi yɛ. Papa yɛ na me nhwɛ. Yɛka Bible manfa key na ama. Oyo. Sɛ mede mede hyɛ mu sɛ ya woka ya ne mede ahoma no akyekyere. Akyekyere. Eti mebisa saa na na mago me nsa baako no mu. Ti mego me nsa baako no mu pɛ ɛkɔ me nsa baako no hɔ. Okay. Saa na wɔyɛ no. Saa na wɔyɛ hwee nim wɔn bua. Asɔfoɔ no bi nso yusu o papa. Wonni tumi. Na sɔfoɔ a yusu Bible twa ho deɛ. Sɔfoɔ a yusu Bible twa ho wonni tumi. Ɔkɔmfoɔ a yusu Bible twa ho wonni tumi. Because ɔkɔmfoɔ biara wɔ mu tia a ɔma no information. Ɔsomasoma no. Enti no na wo akɔm no a wokɔm no ɛyɛ azaa kɔm anaasɛ ɛyɛ kirife kɔm. Na time obosom no ɔwɔ he. Ɔmo sɛ Bible yɛ nokwarefoɔ. Six flowers egum. Mema no aduane aboa. Ma wɔyɛ aduane.